Anwumre no nsia abogana de shima mamuni na dwuma makwaba. De Ahenkan 93.3 FM so braso. Eyen semodro so mamuni yesi adwa na nwumre yi. Ye de ba sum se nwumre no nsia akan kase. Adeshima ma asem ne kroda wo ye kan ye ntu sabi. Sanso ana twene anum de onoma ye monchen. Okobọ nche beje kwa eso gbani mu na eje gon ensem awdo asia de nam no edoso papa enu nti asem ne kro omni se obetena se din na wato aso din tisasabi de ohwe abanse ne nam pese obi abeka ho ana emu matu atwu no na otumi nkasa man musuo onu nso ntumi mie na no enkasa na tie di tie ensem awdo a ye de nam enanwumre yi de nam ne de edoso papa ena kwakwa ye fiade ye Frankie Friday no ye beko ene gidie ensem mu nina aka ho de nam bia obetie ene se aba betodwa ama asami ken eyade a krata babonten echesa asasoso asi enkran na woni monyamfo kwaku agima menu so dia tudwa kire mu sa empani ahodo enwa akwato wo mai mu no wase aban na krabi nti yake akomanto yeyem Ahenkanfo ne timamfo bia wo de dwuma efa achimda kotes wo mo chese mpenfo bia wo achimda pese wo mo tinta sukoko eche wo mo nese wo mo tofe wo matinta sukoko ache wo mo NDC amayoko ne nkrabate wo bibia ni anwea so bekwai wo mo kire se gold for oil nhyehyeye no enya de beboa wo man yi ye betiasi ene gidie nsemu akwakoye ene fiada Frankie Friday ntino de obetie bi woni gidie nsemu ne se Ghana owura ba ko no eba ne se yensiesie obi yemmoaboa no yentoto ne nuama ewo nwumtomu no oyade pa odi atuja se onu no na adwuma no ye ne se de etie no ontampa ma adwuma esan so oba oni ne be ya adwuma obeto ne sintidua na ani jidin sem kroye muani ashaman ene ho hurubutu na watwi munya sem ketua enam suma stone boy wadin sem ahodo atudwa ye be ko Nigeria sinitwani bi ayefa no omotola se uyo babunu na wasisu na opese sabi unya ho kani a eya bisawo na ani waja ansa afei Zandi Camel ya de mu wanu so de atudwa kire se nipa bi a wo mo kekan sam ahodo afa ne ho no wo mo enhwe ne ye abusuan sam no edos ne edikan wo se wote ne asisi ne nyina so abobo ne nyina so de ma wo no enti emu kirekire mu na kasa ne wadi echi abe fontentan kase ne so Facebook aya Ahenkan 93.3 FM juwa wo hwa na wa like na wa share ye ama ofoforo so anya bia hwafe wi a wadwenkyira na ode egu aberesem ye bekenkan ni nyina da ade ama wo afa YouTube enso ye demu wo ho abusia tenten abusia mu odefa ho kodom ekoba ne say edwumadi ahodo ekoso ewo fidwema nyina ye nya hyase a na abonka ye na wonso wetimi akwakohwe bie afa adwenkyira kro na ode afa emai so 0594 841044 0594 841044 ye bekenkan ni nyina da ade ama wo na enanwumre so no ena sepiesie no enkoma Bempoma Plaza Hotel ye twaniti awasabi Plaza Hotel anafi Jubilee Hospital so yade a eya bomodin atutumika never kona kachina envidie de hwe yade atu yade ase no ebusu se tam ewo hono mo anwumre yi Ahenkanfo wo tie nka ye me kwaku anin kusi buadumene mami akia Janewa afeya busia ensem ni fitiase ene ni kiremu eni Ahenkan FM edem ekwan na tene na ya hyasia ade afro my Ghana ya mra hyebedwefie ene kokopie mo mra hyebedwefie a woni monyamfo kwaku agimai menu wano ana emprempre wo maimu apomuden sensem nyina da esi ne sere so edana bemo enti wo yosofo hwe apomuden sensem so na watwe etwem na hyase abobo baaye esa vaccines awodo empanie bia ye wo nkwala totofe wo maimu a yade ewo mo ebi edisa entobro panie afeisu ye wo polio panie no atete akola ni nompem enwa akwape no enwa atwatwe ewo maimu enti ukwa yaresa bia wo ba pemfo a waka na etwedi ampon wasere wo ebo no modin a
eswe wo asumdwe mu a enya de asampani ebenya bidia wa wo ba ne koba nsa so na kola no na pomuden sensam na etoba hanisa amane boni ba ya ekire mu se ukopie mu atifidu mantem enya sam ne ntobro ya de no atiegu nkwala ne so pa wo mo ebreye enam so ma doctor fobi adbetudwa wo mu chem sa wo mo sre empanifo a wo do wo mo nan mo tres ne be ya empanie no ye betimi enye bi enye sa yetena se ye hwe han yi yeni a ebe kodu bebi ne koda ne wo mu nyina wo beto nananum e wonse do ekoba ne sa so ya torrenche na to wo mayi enti wo mo sre se ni menim ya empanifo enye ne nteme na mrahye bedwafo bitie na wo mu se aha ensemi emu oram enti na wo se ni menim ya woni bonyamfo akwaku agyeman menu oti bebe pie mu amrahye bedwafie na wo be kyerɛkyerɛ mu ne anam sunti a ama sampane no ɛho akɔatoe ɛwɔ ɔman mu na ɛno na woni bonyamfo akwaku agyeman menu wade atudwa wo kyerɛm sɛ wo bɛsrɛ pa Ghana fo yanke yakoma ɛnto yɛyɛm anɛsefo nka wɔ makoma to wɔ mo yɛm adɔkitafoɔ so da wɔ mo nna na afei awofoɔ ne titiw ne apemfoɔ no wɔ mo so ɛnka wɔ makoma ɛtom yɛm yɛ pa ne nyina ne sɛ wɔse abai akukuru sika twitwiri dia $6.4 million ana wadi ama UNICEF se animanim ya wo mo hwe ese empani ana vaccines e ho akwatoe e wo man mu no wo mo di bibaba na aboa ama kwada so pomuden atimi akwankan etu a kire se ne ekoso no enye sese bio aban na hu ana atu nani ana se ponye se wo mani je ho wase nya de a eya depa intino wane ne na so ye ni nyina wo mo de hyehyɛ ye gu apon so a ye hwɛ ni mo ese ni manim ya na se na wotwe ye di ye nimi vaccine ni mpanian awodro beba bepie mu e wo man mu anesefo ne ayaresa bia awodro no wo bia nso betimi aka ne de na afei entobro ya de a eya te atese we tifidu mantem no anu susu atimi abrase ensemi amikan woni monyamfo kwaku agyeman menu wano a anu wotu nanum tuodi sansemi nyina atudwa ewo eyemrahye bedwafie na anu echi na wo kire se emrahye bedwafie okura yesi afi mu no ene edi kan kura ni awamato nsa afre na wo kire nsemu enti se ne akoye ndi ni kan no wo hwe emamrahye bedwafo ne nsa anwa fom enti wo hwe wo mobo ese ni manim ya vaccines na awodo ebeba bepie mu ewo man mu na boa amanyare wa bi tse polio ene ntobro ya de mpempi no eya eha emofra ntotofe wa no ene manim ya yetimi aswa no ewo man yi enso emu. Speaker, it's a very serious, public interest issue. The assurances I will give, and I can give for the first time in the chamber here, that this will not happen again. And I will advise that you help me in my advocacy to get adequate funding for vaccines, even the health insurance budget, right? So when we meet with the committee, we have always been talking about it, and even in the chamber, it has come up, so that if Parliament approves adequately for us, we always have our budget well defined, we'll be able to supply. And I'll assure you that whatever challenges that happened, I don't think we're going to face these possible challenges any longer. And I've stand here and assure the House that within the 2 weeks, 3 weeks, we will get vaccines, possibly even probably before that. Even probably before that. So I can't lay my hands on specific dates, but even probably before that, we may get the vaccines, probably even earlier than the 2 weeks that I'm talking about. Throughout the period, we made close to $6.4 million equivalent to UNICEF, who supplies us the vaccines. Abusia ani aya woni monyamfo akwaku agyeman menu wo kokopie mu wa mrahye bedwafie eso wasofo shapo muden sensem so na empane bia ho akwatoe e wo man mu no wade mu enkyerɛkyerɛ mu nyina da enso atu edwa krata bi afi Ghana Geological Survey Authority aba na krata atifisem ene se eye nsɛmtwɔfo munye na munwusum enkyara sanina ene se atifisem no se asase so asi ewo nkran na krata no ebodi anan mu nsɛm ankasa ene se ene fiada ma atobosum ne da etosudu ewo afimpinu ne aduonum yense yemu wa abrɛbo anopa nonkron pa humanity aduanan kono 9:49 am ena wo mu hunu se asase so bi akoso ewo nkramantemu efa baabi ne no ena krata eje se de si ya no na ne kase no eye beye 2.8 na no ena mo cha se 2.8 no
uko enkramantema baby asaso so esi kase pa eye Jamestown na esi Jamestown no baby omanfo te ani baby asaso so ne si ye no ebebebe 1.5 kilometers ena asaso so ne esi ye na no ena krate ya babonten kirekire se enokre se ade ne si na mumomo se nya de so pa asaso so ne si wanka Jamestown famu no enya de so pa ketua bi enya de edi obi awu enya de epro obi a enti wo ma chemu sa na krata no chese asaso so na esi ye no esi ewo kwantimpo afabi ena sanso esi wo miamia odrobi ewo nkran ni finfin afamu ewo Jamestown honomo ena saasemi esi ye na krata no chese asaso so de akwakoye de ade bia eyo odumankoma oboade nsa no oboade nim de oboade nanim se de efiriba enu nti wo mo a wo mkuta mfidie woma eye adwuma se geological survey for no enya de ombetumi aka se ochena asaso so besi anane asaso so besi ana mikasa wie ya be minute eduntem asaso so besi ana mfie mienu edi anim asaso so besi ose no de wo mutumi nka ne entumi nka ne chena esanze se de akwakoye no enya de nipa da sani ana eye ade a efiobo ade nim dem ne hihye mu ena esi ana ebi wonom so asase na se de ne hihye etie no wanimra so na wam na ayiniti elinti ose asase wo so de wo mutumi nkyere se besi ne ochina ana ochina ti na mum krata kire se empinifo totowura wo mo geological survey Ghana wo mbehwe atoto nneoma ayenhwehwemu akoso ahunu se ampa enuma bi a ACC sano eden no beka che omanfo no na wo mso di agu akwamu na aboa ama wo mso bambonsem akone nanso enu nti wo mo kire se wo mbekoso ayenkyerekye ama omanfo no na wo mso se bibise kosipe wo ma wudi ombe na munumo na ama wo mso asumdwe ene wo mbambo atumi akoso krata no kire wombese omanfo ni na titu nu woma ewon kranfamu Jamestown se wo munya komatoyem wo monto ombo mu obia nkopepe no titu man pominika enkoye gidigidi bia obia nya botre enye na dwuma se de o na dwuma dadaada wa wo tipa no to wa wo tibofro tche wa wo di metidi wa wo ko adwuma aban dwuma ko obia nye na dwuma se de yete na efata na asaso so esiye no enkofa nti washu bia emma obi bia so entikrata efi Ghana Geological Survey Authority akati abaye chese asaso so esi wonkan Jamestown FM no die ewom eno no esem ewom ni se boni bia nsi na emum asaso so ne die esiye onipa ne nsa shakrata yase eye Isaac Kuwan Nwimbele ono ne acting director general Emma Ghana Geological Survey Authority ena nensa eshekate yase abusia ya toa ensam no so ahwe ya na wose ye hwe na yesi afi mu take for kokabekan person kokabekan sombwa ye nyami oh mi nyami wo yo nyame ya ye nyame tiasi de taki mo ye de mu ntumi mfam ho compare yen they say I want to say eyi chema wuntumi o say amamo na mu aya dini na eyi taki asase wo so na ekoso wo no say ya and Jamestown there is so we there ya yetin on say nyankopon no nyame o too much o cause onim say ye kesema nipa bakopa kra ko prayer ke bia obi nim da chancen ke bia obi kra betumi agyan so aka bibi. Oh, now we take it down when you say, "Mama, when I tap it, I say I see Casanca." Until Yasam get to it, ever to him. Abusia to ya to and some this one. Yes, see a female Shishaya Bakwa buying at the buyer and watch us a baba boa ama wa my Ghana. Ya sitremu suswet mi akonkan ya dani da sitrem ya sikasam timi anya fa pempa bi agina so na ne bebi $1 na duru no sidi ni susu timi koduru obi na de wo munyina tibenkro wo bia nkonya ne nonko wanya de obi akoje obi na tse pepepe ye nyina ne ye kro no na ehwehwe ya wodi ba ye aye gold for oil ni nyansa wasi ye sika kwakwa ne ye betabri ne ya maso akwa kopie mu Dubai mai ni mu santan ya budia be ho ani ye de ko ye kwa ye so ye sika kwakwa ni omonyi na mama ye fango na wa muso agi sika kwakwa na mama ye fango ne ya de fango na aba wo mai mu ekwa ba ne sa
ene adeɛ baako a meyɛ sikasɛm atɔba ha wɔ man mu nyinaa egyina fango bo ebise wodwadini wɔkɔ akɔfa nneɛma aba abɛtɔn a ɛhyɛn no wɔbɛfa ɛhyɛn susu a fango ne etogu mu enti fango ne boa yɛ den a ɛkwan bia so no ahyɛntiaboɔ susu boa yɛ bɛyɛ den enti odwadini ne bedu wɔ market a wɔse a me nneɛma yi ɛwɔ sɛ mitimi tu ebise me kɔ ahyɛntiaboɔ no na ɛnafo enti fango yɛ adeɛ baako a ama wɔ man Ghana amamuo no ɛnso so ɛtɔba ha ɛno nti na aban ade saa hyehyɛ yi ba yɛ sɛ de be yɛ kɔ ne de sika kɔkɔ yi kɔ yakɔgye fango ne ba ɛboa ne betumi akɔfam ɛne fango boa ɛkɔfam a ne bibie bɛka bibie aboa bɛkɔfam enuane kyɛ sɛ ɔman no betum point no wɔyɛ anadwe sɛ wɔbɛtumi ayɛ na aboa na ɛhyehyɛ kura ɛkɔ yɛ ne edi kan aba fango ne edi kan aba ne edi kan aba yɛ mpanimfo ma yɛte asɛ sɛ no yɛn nkɔnkɔ fɛmfiri abudua be ana yɛmfa yɛ sika kɔkɔɔ so ankɔnkɔtɔ na mmom yɛkan sika no wa Russia maimu ani yɛkɔ ne yɛkɔgye fango ne ɛba yɛ enti wɔn ma yɛte asɛ sɛ ne yɛtɔ so mienu ane ne aka ne nyina no sɛ ne wɔn mo de aba sɛ gold for oil no ɛnoa ne yɛbɛdi so yɛbɛkɔ akɔgye ne nyina da ade afiri abudua be na no ana akɔkɔpie mu ɛwɔ bibie ni anwea so bɛkwae atɔyɛ atifidu mantemu NDC amayoko ne nkɔbata wɔwɔ wɔn mani abiri yɛ pase wɔn mo ntenasi o ɛwɔ sɛ kwanwia so wɔn tumi kanya wɔn ho ɛma aban a wɔwɔ abango mehu sɛ wɔn so wɔn wɔ hɔ paa na bibi ankɔ yɛ wɔ so wɔn tumi kafi sɛ deɛ wɔtwa sa no wɔnim sɛ n'akyi akyea na wɔn nsɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ saa gold for oil ɛhyehyɛeɛ wɔn deɛ wɔn afa mu no wɔn ne sɛ ɛyɛ nnaadae aban yi pɛkwati kwan bi so na ɔde adaadaa Ghanafoɔ na Ghana sika nso atumi akɔ akɔdi ne bɔtɔm na wɔn a wɔn nsɛm ɛwɔ bi no wɔn sika akɔ akɔdi aban yi bɔtɔm ɛno nti ana aban sɛ kyenkyena akyɛn wɔde yɛ sika kɔkɔɔ akɔ akɔgye fango na NDC amayɔko a wɔ abibie ne anwea so bɛkwae wɔpanyin a wɔgyina wɔn mu nyinaa nan mu ɛde nsɛm yi ato dwa ɛyɛ constituency secretary Joseph Ayabila wɔno ɛna ne wɔne yama ne boni a wɔwɔ bibie ni ɛyɛ bibie ni radio ekuapem hene Kwame Amono Asamoa ɛtwetwe nkɔmɔ na kyerɛ wɔde sɛ nsɛm nyinaa ato dwa a wɔtete fango ɛfi sɛ wɔn so wɔn de fango aba o ne edi kan aba kora no yɛnte sɛ fango boa akɔfam ani yɛnte sɛ nneɛma boa so akɔfam ɛne kwan ne sɛ ɛkɔ soro ahyɛntiaboa ɛkɔ soro petrol de boa ɛkɔ soro diesel boa ɛkɔ soro ɛne mframagya so ɛboa ɛkɔ soro ɛnti sɛ pisua pa sank wɔn kɔ akɔfa fango yaba wɔsenka bɔhyɛ wɔn hyɛ sɛ nneɛma boa bɛkɔ fam no ankasa bre yɛhyɛ aseɛ ehu ɛsɛ nneɛma boa akɔ fam ɛnso yɛhu ne sanko ade na kyerɛ sɛ bibia da di pefe ɛsɛ NPP aban ɛdaadaa Ghanafoɔ na ɛno akyi na wɔkyerɛ sɛ adeɛ baako a NPP aban yɛ a amfa mmoa bi amrɛ Ghana ne sɛ kɔpie mu ɛwɔ tema ɔyɛ refinery a wɔn mo ba yɛ na te wɔn mo ba bɛgu no ɛsan sɛ wɔn mo nim sɛ sɛ adwuma no wɔ hɔ ne ɛkwan bi so no yɛbɛtumi akeka yɛn nsa sɛ aboaboa yɛn ho na nka fango yɛtumi anya bi nanso ɛnam nsusu yɛ wɔ aban yi tiri mu nti ana wɔba bɛgu tema ɔyɛ refinery sɛ ne bɛyɛ a wɔbɛtumi anya kwan bi so afa adaadaa Ghanafoɔ agye Ghana sika egu ne bɔtɔm. Good for oil den pa na de aba e wo gold na so wo sesa no akosesa na da kwakoji oil enam so mo mpese mo de eka no ebeto esika asem so ntino mo kan sase mo de adadai no mo hya ase yes adi mpo no changes ben na abam lorry fare sen ya ate so petrol sen ya ate so diesel sen ya ate so gas sen ya ate so no kra ne se na na kufu ado bae tema oil refinery wo so mo refinery oil no wagu no na nkofo no ho no mo giska na edi kwa na wo de oil ne kwa bruchi na akosesa na wasan akono na de aba ahokyera bo manim so mo ya serious on person mo ma oil no e ho toye o fuel no ho a nye tema oil refinery na ye oil ni etu ha no mo refinery oil ni anyu so ha anya sa de mo kan ya adanko dada do sika na no mo sesa ko no mo akwakocha di se na dada do ma cheche di no bauxite ni gold no mo ka so mo ko sino hydro no akwakosi sen enti de mo ye de kwasi ko no jankwanti ase ya no be kan so enkonkosi agaminu kwasi ko ye nyina nim se kwasi kwansi ye pie ya kwasi na gira kwanti se wonu baby a enti aye Joseph Ayambila
constituency secretary wo bibia ni anwa so bekwai ana wo chem say ye na adasam odorada sam na wa manaso anu achi na wo chem say abayi pensusu pe bi pa dia ma o maya tumi atumpon a enye gold for oil san hyehyeye no wasenya de betumi aboa ma o maya tumpon na mbom no wasa abayi tumi hwa na ne yankasa oil refinery ye wo wo maimu mecha tema oil refinery no watumi ahyem kena na ya page mefo wo ho na afei so fa gwa yankasa yatu bi wo ya maimu no yatumi dane ni a yebenya niema bebre na efiri mo ene esika kura so betumi afiri mo aba ebi kura so kura ahodo betumi aba bekrabie afiri o maimu anu so adi sika ne beba enti ebema sika sam akono wano ene hyew so ewo maimu na enu mu na wo chemu se wa ka kire Ghana fo nyina se yentie na supem wase MPP abanya de a wa mu osusu ye pa bia de ma o mai Ghana ana MPP aban so no enya de arehemu bia ewo mumu ebisaba wa mu ba ye nyina wa mai sikasam ana wa ma betutu na se wa ma masikasam atoba ha kakra so eka ye na wa mu de agu omu botom ana wa mu akasa adi show mefu entity maimufo ne adi sha ye wa mai mu no MPP aban anwe ye ho enti wa besre ye pasa ne nsemi a ye kai wo ye Ghana ni na se wu tibia eya na odi akwa adwendwen mu na empo wa hwe akwan a MPP aban adi Ghana fo efasuo enti wase wasra papa pasa ebrasuo esi etimi esakra eniamani na ya hwe aban a obetimi aboa ama oman ni etimi atumpo ne ye pene sade a wase enye MPP aban. And yet the best policy for government. The best policy in this say, I'm not tomorrow refining ye. Fact is, I why see a Indian revamp. Na yan ma or money ma, bet him the aquaman. No munja is sick and one to see a commander sugar factory and get you a hoodie, Fiancra reading from on it. Young classic and idea city. Na ye sport to be the corner, come on from so adequate. Naka the sick brain. And only your problem and your problem sources are gold, not a quack say, with a big way at $600 a quack oil, dear your home toy. I want to know when I went from. They be a ditch and this and your son and your gusukum. The Omo Yano air than could that do and some more. Adama Ghana faka so Ghana for the ebekan ombeje di no manya ni da so we so eni da so bia ni wo de adi bi o man be na yesa de we bi abeka se o man na ye mane ko na nim tia no ne ye kwa kosua enya de ade o mu ye de mfa so papa bia bre o man no o mo na de gold ni ko na makwa chase Canada Abusia ani aya constituency secretary Emma NDC amayoko no ewo bibia ni anya so bekwai atoye etifidu mantemo eye Joseph ayambila wadi nsemi nyina tudwa ewo bra wone Ahenkan FM yamane boni awo no eye adwuma wo bibia ni radio ekuapem hene kwame omono asamoa ochiame amane bo ye toa ensam no so eye Frankie Friday enu ntia na do adwenkyere afa 0594 841044 0594 text message and WhatsApp na wudem meba apoyema ntemu Brim Central Municipal Assembly Achimdan Krodua mu ene ye wo ma hinu kru na Achimdan Krodua ni mu no brono ba kwa de Achimdan quarter stop eye biare bia eye brono foforo na acha ewo dan kro mu papa entu koma omanfo atena okotesa fiti medilaba fo ekọ top echire angaza no enye ni paketua enipa egu quarter stop edoso papa enu ntisa miken se edura na pa ana edura anwumre omanfo kwa adwuma na bi nsu bafi omanfo di a20 okwan so saa na ekwan a ede foko quarter stop wangasa no fitimedilab ko ba bia kokoro anu bututon ade na no nyankopon anim ni kronie ekwan no enya dienti a enye set enye ne se ekwan no enso to a esu yetro enu so tokro didam ankese tokro na didam no so odi isi akwada wanya busumi nsia mpo a ubetumi asie no akata no so kama obi ahu no tina wa ho a enye tokro ketwa esu papa ana afi eyi emfutro nso eba emfutro no tumi baama so onam na ona tiam a asa do ahye mpaboa no
we nam so ama de hye bia wo mu de 20 e wo kwan no so wo ma enam fom wo ma etonton ade wo ekwan no ho wo ma efo hyen so free station e be sin kokota stop e na titiru ahyenkafo no e de atudwa se empenufo bia wo akyem da krodua mu aja sabi wo mpese ahyenkafo no ene timemfo no wo mu tinta su kokko eche wo mu na wo mu ka kire odam penufo se so wo mu bu o mani gu noma bisu eyi o mani tunchen na se ahyenkani anapa bia no agent 3 Ghana cedis na eno ya to ya assembly neje 3 Ghana cedis na waje 3 Ghana cedis na waje wo ma tua na se kwan ya wo mo fa so ya adwuma ma wo munya bi ma assembly no ekwan atete pansam sei e wa akyem dan kotes na se mpenfo beton no asam nyawa te se do ma tia asem won no wo mu mfi dia ene enche se koso yese ya won betite sunkoko akyem mpenfo pa ama mpenfo hun sam pa de koso no mani nye ho omanfo bi nso ene Ahenkan Kasiebo edi nkomo enne no enom de tu anim se akyem dan kotes eye bia bia se de kwa no so ohye eduana pa eduawia eduanwumre omanfo edi gwa won ma ekokroma kotade won ma ekonyuma esukufo kra de ya na emobo na beba pa na ka nam so na ebu nipa dwa na osia fem se enye kura biase enye kuro kitwa biase enye bron kitwa bi akyem dan kwata stop pa na ekwanfo a efukọ so no mu sei na mpenufo mfi no ahyenkafo timemfo ene wo metonton de akasa akyem mpenufo ni bi ahane de assemblyman kura ye ka ho asema complaining amana o kan o se o contract asem di contractor ne 1000 years no me ya di etimi nyen we ya ka ho asema nye ne wa ka timi tisan ehu pa we ni de hia sempa se assemblyman otimi bana obehwe na CC so efi sofo ado ho ekosi contest bipo no soro ho no bipo no so Mr Kofi Dru side ho no ma me ne ton koko ho no sa road na ho de anya kura ahenyina ya contest stop na openi me sure say wa wani ehu kwan a ye fa so wa enso ye twa daily to from station e ba contest ha 3 cities every day bia na hwe kwan a ye nam so ye to spare pass a endi bosome na spare pass no asai enso wo hwe ye ka yi tax a ye tua wo ka yi hu a enye tax ketwa enso bra na ye ti kurom ha ye bere nti ye be sere ye mpanifo no de ne omo ye no ma hwe ye bedu baabi no ye be tintasu kokko e de a kire om manuesi aha ye contest stop ufli medlab na wo ba contest stop wa e kwan ne de enye kura passengers wa hanom nipa bebre wa ha be san kwan ntino ye breka ho sa adranum titru anum nso to de ya ye nante ne ye ba ye nyaka nti ye sere mpanifo so mbehwe abaye hu bibia mayen ya ye soro mo mehwe ne bibi mayen ne ye bre eni amuti ye eya Ahenkafo bi omanfo te akyem dan contest eni wo metonton de okwan no ho e wa akyem dan contest stop ena eni Ahenkan news di nkomo yi na wadaro madimachi o Facebook live search Ahenkan 93.3 FM Ahenkan 93 kazi ni bi na ebu omo pop no so no monchi monka kwan tokura de demutumi di sie nipa e kwan se me yefun braba Facebook live na wango kasi ye bosiremka ye tumla ni ya chesi bra wa afo ni braba hwe akyem dan quarters enye se bro no fufuro bio ana lungu site bio kroni mu ankasa utra kota na onze ono mo de enuro nti enwa sombo wo manya ana hwe ka na etete san no ka ana etete san no wo wie no akotua 3 cities ama assembly yankwa amaso nyame adom mensaka presiding member Emma Brim Central Municipal Assembly onimnyafo Clement Atefa yankwa no nchenko busa no se ekwan yebo wo matu bibi na eden no mo yafon akra wadaroma enyo otimi nka memwadwo ede ban Ahenkan 93.3 FM so ya nua o menia gosi ya nantenantem ene ena yaman bofo ko tabiri ba se akyem dan contest oya se wo free medlab fo pipo na video amehwe o Facebook live no ene amane om de ba no pe wo mse kwan ne fon mehwe nso ampa eyefon ampa isan se ekwan no mo nchimon kan didam na minute kakra bi omso mko jan no ahyen awdro di atwanti okwan so no na se eyekwan bia eye busy papa na omanfo esi o maka titu ni assemblyman wo mabona o mfi wadarumo assembly mo te popoye mo ye won hihye bi ehihye bi gwa kwanma eyi quarter stop kwan ana mo ta na ote yo menia kusi madam asipi na mafa mafidi kasie so na machia Ahenkan atie fo nyina
ene nianum assembly members na ne tisiu ene adehia ewo Tubotom electoral area na machia the minister chief executive honorable Victoria Edu where the asamo mabisa ide ni nyina ye oda enkoso ni achemoda kanko it is enu nti na ye nyina ye bisa adwumadie megidi se kwan asem wo ye mansirim ha no akoye bibie wo a nyame adom ye mra shebedwani olimonyamfo Alexander Akwasi akwa ene abanka che minister chief executive honorable Victoria Edu atu anamo akodum pempensu bi a mene wo kasai nka last year ana nanka brewai makwam nanka o maye ya kwan no ede amai nanka adehia efa be bia enye motabo no enya omasumdwe na ninyina no nkamfu ano ye sikasem enti contractor amode dwumadie no ahye ne nsa no se o jisika kakra bi no aba be chase na sa contractor no mde dwumadie ne se ne nsa ne de ne nsa ka owie ne dwumadie ni nyina enti enche ne nsa ka obeye ye mantem akwan no nyina o matumu anamo awi na emma ye no na ekase ye pe ne puma tibre na tena beya ade kasa atwan afafa bia no mo amotete bia no form to my friend assembly no etuhu anamon pia enche bia na mene highways engineer ekochiai ema highways engineer no ejitu mu se enche aya na ye mom kilometers bia o mede be grade ye akwan no engineer meboa enche kra no o mbetu sa anamon no na o maba ama ma church omo bibiala ne assembly members a omuhia ka grading no omahwe no maye omukwan na ma for the meantime cars ebetimi ade afaso banesa everything highways for any assembly no ekabom isan say baakofo entimi enso entimi nyina ye kabom na ya hwe se ne be ya ebedi sa adwumadie no ne amesre adehia efa ho and the senior said, "Be a mabo assembly member, not Baba, and a Biana Omia." Said, Chibi so na man, say, a home person man be equal. Young Paul and William from Banone, Habaya, assembly member, no, and just said, "Be a buna open and yaguso." United in China, human deal, intimate say, Omina Beka, or Makuma, Atomium. As presiding member, no, you two and a mobile and a beer, the whole program, no, you better not take this to any many ama a driver for a monso a fast aquano, a form to my part at the fry. It didn't have to see the best say, young Cotosrala, because the more emoji normally to me a science, a Mandaroma, Ambaka, or Makoma, Atomium, so and a mobile to be the best video of the bear, Egofa, or Yendia Kasiebo, and Fama. And so, Kayana and Amoa as presiding member in the assembly, and you 2 or 1 years to say, you get the outcry, and no, I am Yadum, the day I told my name. Yada simpenfo bu bebe se ntifu ni wa pejafo ho enu nti na ye sanke ne abanka chepani na nkase be kasa sanse taxi drivers yiti tu wo mo kasa mo ka ene mo jeje a 3 city de bia 3 echense de obi ka de bia mo je nanso mu nso empompoe bia oso no tina ye nya na yaba wo ye presiding member otu no atiem ama nso de won mo no de atu anim nyame anim nkrani wa chechire mu nso nti metwase hi a wo kire ekwan no mugusu tu anamon na bibinti ena ama de mu hanimu no emaye na so kosi se anamo mo atu ankasa be ma akwan odo bi akoso e wo dan ne potem ebeba so no u motutu anamon akọ urban roads highways mum kafra mako highways ene wo mako dinsa so na mo kire se afibia ye wo ekwan dodo bi edema wo mo a wo mutwatwa so na wo mo kire se afidie no se ba wo mbehwe na wo de quarters de aka ho anamati no kre eba ne sa omoba omo kire kilometers dodo no na ya hweba bia ehia se ne manim ya no omudi hu juma nke ba ne say ne assembly members ni chia na ya hwe ba bia say ye di kan esa kase ne ba ya nkofa ba bia ye hu ne say kwan no enye hwe no
the problem no one na attack or sister quarters ya more kind any assembly member no ebe share na edu on my share no we die ni mu na dwuma die bi ese edi ho no na ye di ho me nua kusile bia na me kan say ye de tumi asese ye nsade enso nya ye hia free adehye de tumi ni sense so mo de empire bo kase ebeta ye ti dan say dwuma die no wan kasa wo be wura mu a wo ni mu sane a etie ne mo so be wura mu na be hu ne say the ugina park de chia na wo hu se bo no mo bo no eye problem mo be wura park no so a du be bia so sane abo no ne bo no etie nya ye se ne say obi nim jonkuku ade be so ebetimi adubri bia na wona tumi ni ba be kutawo na sane a wo de pa bota wo ni bia echi no igidi se rade so be kira wo kwan a wo de be adwuma mo pa bonta echi san say ye tu anamo no na mo bi ebetu bia no nyame favor na se di anim enti se de mo amota echi ni pa bota echi a be ko bia no em se omo betie amadwuma dia ese di no etimi adi me na wo ka sai ye nyina ye ni mo se assembly no eba sikasama me no ka say o tension a because assembly no was kapa ba me no ka say assembly no ahonhihiem mo ka sie pa san say yan property rate ten to kya to mbeti agye be bo o man no bra no ya me adom ti say aban agye a be ye bosume miensan ko nan mu ni assembly no je to kya to san say aban na ebe gi ka adwuma so no esi a no o hwe bibi ti say business operating permit a yearly afe ana ya ji obi anti ska ye de ama wa wutu ana ya afe mu ni nyina de enti sika wo hwe ma sika assembly no bo assembly no ho bra no daily to na ye je no 11 series 33 cities ya ye kikan ye mi sa say eni pa do sen ana tua ni nyina no eno no mo de bo assembly no ho bra enti ni ya the best say ni be bo a be hu ne kakra na so be ben ho no be hu se kuma bi nti ni nyina no ye sere se ombeka omakoma ato omyem ade amayen ye tu anamon biara ebetu se na be ya adehia ewo mansini mu no ebefa omoto mapa ede efra semestre se omonka omakoma nto omyem ye assembly members no ya said se boa ye assembly no na ekwan baba so mo benye sika no de abo assembly no ho man no ho bra no se na be ya yenso ye pribia yensa be ka no nunti amama tu anamon bi se enche kra no eye artisans a ewo ye mansini ma ye be se omunyina be ko be bia e fell industrial village no na senyambo no mo kobo akobo a ebeboa ama assembly no so ahu omo revenue na no ebeboa ama ade ekromu ate na afen so aboa ama adehia omo tete nkofo mantwe ye adwuma ye pempa pempa mo no omo ankasa so enya bia ya omo ebe ye adwuma iti egusu a ye toto nema ye besere se adehia ebeta ye chi se de be ya bibia se ye bia ye betumi aye edamasininia ona bo yanso ya das papa ne nkyeremu ne se de wa nneoma ni e de ache nyame hyaw se de waka somanfo vampa bonta machi no paibo de die bibia nti ye dase ani nkyeremu de asom ye bibia ni a e be san ba ona so yo me so medamase na ade ba kwa mani jimo mo ne se ye papa amobeka bone nso amobeka na ne ame mani ji omo ne se ye hu se nkofo bo wachi a eno ma eboa me ma etretre ye mbra bo ayebo the mestre kantifo a ewo ye mansini so hu se ibi nkoye achia na obi bo wachi emi sa se eden na asi den asi enti a ka ne ma na asi na ye nhwe na ye ntoto ne ma na mi gidi se no beboa ye ama ye timi atoto ye nema aka nyina enti madam ase na mabo munyuma pa mudi no abaso ya sera de so enka mo ho bebre madam ase yanse dase onabo eya na obusom se na emoache no mo bo no enye no kra na ya na obusa no so ka ho wai ade eya o sade o ka champion fo ni bi se wo mti so bi gbo mo chi a eya busom se na obi gbo achi no nipa na asem na o kana no kra na enye no kra binia eno no edu ba bia na so se na obi afa na asem fa but me no de bia na me ka se me odani ja ho no anu ani se de ahye ne fa ampa me kai bia etwema na me breje wotu botom na akoko ye nie kase ama adehye tro se de o me boni nsem en fa ma me isa se o faka oni be o fa nko ni fie enti na ba ne sa se me nyanti ase ye hwa adehye a ensuo eyiri form wotu botomi
When you say on no dey an say be dit nsuom na no ho beto no. Enu nti no say bibi ni a enyo wadwen say nipa no bobo ni nsem e dey amount sans ono no nyo hwehwe no onhui. Yes. Je ba no say ye mpanifo no ye beka akoma ato yem. Moses odiza kwani no bre. Nti ni nyina ye abotre aye benya e dey amay manfo. Ebredu na dwuma de da o makoma so na etimi ya. Igidi say ho no ombesan bom nsem e dey amay. Na akofo nso amuna. Kofembla e betimi awie ndeti temi nyina nde. Nanso nia ya ho odin betumi ye sere wade so bekwa ye moa. Na adehye no so ate ase. Na yetimi aye bibia yi. Ya mesa no say afia yesimi aye abato da ema honorable assembly members. Ebredu sebe assembly members about for adehye e wo ye letter ya na be kire. Nia yesa no so mudi tumi say ye san ye hwe enwuma no ye adwuma ni ye se ne pata. Amo ensign entwa ye so. Piao. Ya nhwe ne se akomabufuo bi ana odi betan nipa ne mo adwuma no. Da wo hwe na se adwuma na nipa ne ye no. Ebi ana wo ana anson so a wo san to ano so ni se ebedu so. Ye nyina ye nto ye bo ne enkamom ne mpia ye nuanom atam members omo hoyi ne nyina ye san kamom na ni aya sha ase no ne timi fa nko awieye e wo Yesu de megidi se na metia se de oda be fa no ma pa efra. Amen. Yes, ya dansi. Onumnyafo Clement Atifa. Eye presiding member ma Brim Central Municipal Assembly. Osanso eye assembly member ma adehye wo tubotom electoral area. Ono ene ni nkodi nkomo efa achimdan kwete stop. Titu Medilab ko babia kokoro anebo no. Saa bepo kakra bi ne butu ono. Aye monchwonka no. Eho ene o chese wo matu anamon na highways for so crash wo mo se wo mo kwan bi afi bia wo mu yiyi na afi ye ba na womo assembly PM cheso mbe hyehyɛ assembly members no na se ebeso obia no makyekye kakraka no omotwetwetwa e de ama wo mo ntia won nsɛm no de besi bia abusuanfo ye mfa nkan me mo abusia ye nyina nsɛmi so na yento aboafo enkra no ntino wa bepie mo apoye mantemu pe bebi ada adwodwo ho a enwa ne Bimpoma Plaza Hotel ye twaniti awase bi Plaza Hotel Bimpoma Plaza Hotel hotel ne ekwa ekwaya omfa so di wo munyuma nyina abefo kwan so edan ne emususo ukoda wa etene wa wudafie kama edan ne sene yesiesie mu no etse efie de air condition bom fridge bom TV susu bom entinen kofa wo ha bia so emre wo wamu wadan ba kwa fa nipa aduasa 30 entimu ye adwumakuo ankurakuo epoye mantemu pe bebi atena edidi mo honkomo atokese de a enwa ne Bimpoma Plaza Hotel hotel yu kwada wa ho ban bo wonsem ejina brani bebi obepa ka o ka so no enye haw enwane ahodo wo ho ensa ahodo wo ho wankasa opesa ogura kitchen kwapopo wonsa no a akwanya enso wo ho wakoda Bimpoma Plaza Hotel ade echi wo no ye ma breakfast free ni awope ane ye ede ama oni ede fruit salad enso so title umpe we na wopedien Bimpoma Plaza Hotel ewa chim oda enkwantenum wani Pentecost asafo no ana edi enhwenimo ansa kora na obekọ akora timi friend ponifo na ne edan no wabuki ede atoti eya jimei 0249855396 0249855396 Bimpoma Plaza Hotel was especially made for holiday makers from abroad and afar. Yale ya enunti ena obi bo no nyum tese yale yo erade behoma sabia na ma me ne boss anyum no na anibie ni hospital papa nhye dan yi niti sa tina yale bia kanoma ono oje no hwanje eje no wi no chema erade eje no wi no chem minim papa bi tese kasre kra kana obeti Jesus bibia Jesus o kanzo no sa cheche ho enti ya ene anibie na ba enfidie abrofo adaruma ebia ba enunso aba tipa se yade betena nipa so edna to nanan mo nse de no entansi acho ya kwadworo na se unipadua hu hia na oba ya kwadworo a etojewo a mepacho nei akande edi tu yade ase aba titu ni so obekọ Jubilee Hospital akande edi be hwe yade ehun yade de de beka yade na tu ase ene akwanche de be ma no
ebusu tam ewo Jubilee Hospital enu nti men kasa tenten toponko kete wo sinya dodo awurawura bomodia tutu anamoko Jubilee Hospital se honam baabi emunu ana abonte tochima se pe na wako Jubilee Hospital wombehwe asiesi kama scan bi apeso otwa no wombetwa lab test bi anso wombe yama eye clinic wo ho mujabroso ene asichiyade wumutu ase canteen ene insurance nso eyadwuma oba penfo kra de oda no ada uko Jubilee ase de oni nyame akosan contract o hwa mo wo kusu ewa asumdwimu fra 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 645. Abusia fe ya tiasim Freaky Frankie Friday Kasiebo eni jidensem ensem ahudu esi nyensem ketua na ninyansa na watwi fiti brada na de ben na ukopie mu ewa Ashaman Mountain so enye nika nya ahomeka asrafo atiegu na chesedima brada enya sem ketua ni nyina da anam osra ni a wokokosra na wofo Imoro Sheriff na enipa bonfo bie Eshian wakwai sajine kwa efrini samia ya sabria mino kase die nrada ana asrafo kabom kwa obuabo mo anu ne Imoro Sheriff mo akwa pene krabia kama wama kwa kojane chikura na sa asrafo atiesi Ashaman Mountain so ne edima brada ekoso wo wamu jemse nipa bonifo wamu di sanya mransem yi ya pe o mechira kwan ya hwehwe wom enti ni ehia wa Ashaman Mountain so ani alewo enam sukura masabre de nipa wo ha ene aduonum 150 ya duwama kwa bema kan budget sentity ya de ma omu no asa ne wa mo kura asra adwuma kon wa makwaso wa mo kwa kopebie na enam so ama eya wanyumtuni ba kwa ne danso wagidi ye pa Stoneboy wakasa ade afa wa wokyerem se kwaya Ashaman Mountain so wasra ni nam so eto ananan mo wonse edo no enya kwan pa eyara wusam eye pantino ne edikan kura no wo kasi supopie asa ne ekọ so ewo ho no enya de betimi aboa mampumtru awodo etimi akoso ewa Ashaman Mountain so na ebra Stoneboy ekasa no ensantrafo ye tribi egu ahoma eso. Me anything about Ashaman, I know say it's me. I put my life down for my city. If I know they do nothing self for Ashaman self, the fact say I they boast my chest say I be a Ashaman boy. That's what they pay me. They say somebody in girlfriend, they go see say in girlfriend they poor himself. If you go see say your girlfriend they poor man. But this one be vexing. Where they poor maybe say you never see, but it's not love. So you go kill somebody because of somebody. It's not love, it's immaturity. It's you don't get tree, you forget the tree. If you say love, no. Love, people sometimes they don't understand love. No, they understand love. Maybe you be exposure. Exposure today inside of how love they go. Love no be say indomie. Get about hey, pass it. Love be understanding. Love. If it be sex be different. Not be sexual. Love. You go stab somebody, you yourself, your life right now make yaba. You understand the level? Everybody where you know me know say me if I don't sing music, you see my face like this. So Jama Abio, if I don't sing music where God knows say make I do music, it be army. The Abusia Stoneboy no wase wodo enye ntokwa wodo enti ese kokoku obi enti se wo se girlfriend na wo sa ni obi fufro hye wa enu chese koku oni paako sesi awa wukoku Sheriff Imoro wakunu wako wukura susu atiasefo asase ya wuti sunya ade a weni beje ebsedan de nyina ye bekasa aboso asrafo wo mate egu nyina susu wunti ana wo mate egu Ashaman Mountain eso na artist manager aye fano Lawrence Esiama ejian dodo na dinim no aye bulldog agasa kyerese ono na adwuma oye no oye busy okwa ha no owura ha ene se de obre no ompa ma adwuma ye aye ompa se titu oba bi beba se an bulldog manage me oso ompa mema nkoten na opa die nti oso ompa oba no ose ma ho ahomte ebiom ema tu simtidua no no so ne ponkwa ye ta pentempa ntumi ntiatia bregisa enu nti bibia nkoka papa enye kekre ntia ne pam no twan no ono ma adwuma de ompe no akwa bibi sanso yo oba no nu ye adwuma udi agro ono betwe palon
I'm professional eba sa imba side because adwuma na me me hu nyina hye adwuma nim ati ase so say obati ebia domi so me to dance man you go studio whatever yes adwuma no one man we have to Lawrence Esiama eye artist manager edian dodo na dinim no eye bulldog omaimu wa manage numtufo bebre nene ana motiye no na abusia wa mangana sinitwa ekosu ye pa na sinitwa ni ba kwa no de wo ni din a wo bia nim no wo bia tene ho sam Zandi Camel bia se na watwi mu ne ho sam abeba ye kika bia ne wonu so ani bre na wade bi aba betudwa na ma me Zandi Camel akasa kire se wa tete sam a wodo a ekoso ne Ghana fo bi ka fa ne hu nyina wate ni nyina na wo ka kire wo mo ese wono wo haw ne atiti bia wa famu no wo mu nim ntia ne wo mo ka wo mo sem wo se ade aba kwa ne Ghana ni bia sore na wo be kasa fa Zandi Camel wo a wo boso enisa ne wono no kwa awade na wejai wo se nye wono kwa ne Ghana ni ba wa kwa awade ni kunu ejai na ne nam so kura ni kunu ejai ye no wo se no wono de wo fi se wo awade mu enti be ma ka no nti wo kwa haw bi mu kura na anka be ma betimi aboa no enso ebre bi ba ye ma ni wra wo haw bi mu ma chese wono ansa ne ba wo di kan enso fa ne ma ne to ananam e wo se do sa bra ne na ye na adwin se ni kunu wo ho ntinka ni kunu be boaboa na aso ni mu enso sisa brand be ma ni tu na jeje ma mo ananka wo penin sansu so ntimi anka na enu achi na wo kire se ye wo man mu na se wo bi e kasa mi ehu ni se bia wo ni pa ko ne kasa na aba an wo kasa keke wo sisa brand ye bre wo se atwibe wo ni akono na ye hu ne wo namu ye hu adekode potintia enam so ema wo kasa sa wo se wo no Zandi Camel ye kabra wa bre bi pa edru baby kwa na e wo se wo kokko sre ansa na nebusia wa monsa akọ wa mano. Maybe I wear me rashe and I accept whatever mistake of law I have. I accept it with my full chest and then I have corrected those mistakes. But say me corrected relationship because me relationship BI. But me I would correct them and then I move. You see how people are destroying me to people, but it's good. It's okay sometimes and I'm venting sometimes. It helps in it and I'm me. Instead me granting them you soon me say you talk too much because you don't know what I was. This is something I have kept in me for a year and 3 months in my marriage. My niece and mommy just na niece na kwa do 5-6 months. Akora me ye nipa ba no na wahwere no me wuya kase ne said the next Christian to that for me obi posting no kado post I want to post oh now he was my benefactor. A failed marriage, the person should taste just a little bit of the pain I've gone through and you know that na me ne do me say me tiase e ka keteksin kan me kumi hu me mama papa we na mama a housewife, my 2 younger ones are in school till they are not working. I barely have to, sometimes I beg before I feed my family. It is nyankopon adomina da so tiase. Why should you borrow money from MTN quick loan and then buy credit with your China phone and then come and type rubbish about me? Do you know what I go through? Enti so obi su enye ne ran na ahwa na wo su obi kasa enye se ne nyi na age aburo so anti na wo kasa be nipa kro no ebi wo kro su no wo su ne tears of joy anti na wo su anti no ani aya ababa wa Zandi Camel na me ko Nigeria na sinitwani bia efutu ode atudwa no eno ekoma Uganda ni ekoma Ghana ni ekoma Botswana ni Zimbabwe Gambia Germany France Ghana ekoma nipa bia owiase na efutu ene se sinitwani a ogase oye Nigeria sinitwani na wadi sinitwa achi achepa ya fa no motola Gillard Ekende omotola Gillard Ekende na watu emabunu fo titu ni young boys no watu emabunu no sufuse se wusiso ana uyo oba na bema na wusiso na wa gbobra na tu baby eya edon kon so be ware obi wonum so ne de ne adoma chede se meware obi so wonum ne de no eyo frɛ so ware obi wonum no so ne de no one oba bi tina bibia sinti force no awale no obi wonum so obia ne kwan ofaso eware nanso omotola Gillard Ekende say uyo babunu na osisu na oware a enkan papa mu no ebia hu obabi na wani gine ho a na watutumi ka kunche no akọ ma me no papa nchan ma da
brofo no ka hello daddy and mommy, please, I've seen some beautiful girl, I've seen a beautiful flower in someone's house and I want to marry. Now I can brofo fe say fantina na ko hello mom na meja but me hu abai no ya feel pa me pedam one na wako kan sa wo ya twini so na go hwagum yopo me hu abai wa bi me hu flowers bi me hu so no bi me hu oba bi me hu so ka me hu a abrabon be koya ma me pa tu ko ka cho ma me no wo pa no wo so ahwehwem na nkomo yim sampa oba yi obeboa omo na nko hofa ka cho na nzo so nei emabru no ya nya ne sa enu nti Nigeria sini twani a wadi sini twachi achepa omo tola gilad ekende ena etu mabru ni na o wiase ni na fo se ni papam no nka bawro ebo wale a ana wo fa oba ne na bobra bo ma me no papa ma ne ansa na wo mu ndin komo nkyerɛw ansa na ne oba kro no ato aso yentie nsɛm a omo tola ekende gilad edi tudwa efa ne nsɛm wei ehu. Another thing I would say, don't argue with your parents about is when it comes to your life partner. Those are things that they see that you probably won't see. I mean, it doesn't mean they're always 100% right. But trust me, 80% to 90% of the time, parents are right when it comes to very serious life choices like that. When it comes to career, we have to understand that parents sometimes are very biased. And it's not really their fault, it's because they want the best for you. And they believe that some careers just won't make money. And in time past, they haven't. But times are changing. Sometimes they don't see that because they're not in that generation. So my advice is sometimes in the beginning when it's very rocky, find a way to merge both your will, which is what you want to do, your vision, and somehow accommodate them. Mo iya Nigeria brofo hello ojutwutwum keka kan di so na ampa na Nigeria ni ampa enipa amotini ni aya Nigeria sini twani a wadi sini twachi achepa wa Nigeria manmu omotola ekendi ena busia motene ne no abusia ya de Ahenkan na afa wa dwenkyere ba ye no ya de atoaso ntini Facebook ni adwenkyere na ehwiegu wo hwanya asem ketewa na na masa Kasiebo ne adidem na nanwumre nso no ye ho ayefa ye papa na na ma ye dase keke kaswa ode abawo free American Town Kenke House ana ode aba was fellow Ghanaians wachi acha ye nyina ewo obuo kwan so na emom wasra ye se wo obuo kwan so ayanhwe ana ya nkwatwa mba ma NDC ene Mahama biem into ono ne dia wode eba ye wo wie ye no si onmonyamfo mevisa wakumsen wachi an ye pa wo mani mo enso eni ejuma amisko spelele kaswa an wode aba aka honorable Hawa Kumsen tuaso na was in fact was President Nanado so na wadu kokotu dwane nyina kire se kwan bia so no amammo na besan so gina ne naso enti yantai na chi amisko dia wode ebaye Master Planner Junior Kintampo aka Kintampo BMW wanu so di aba no wochem sese wo manyi ye nyina ya besi etu mpone akwankan dia wo se enam kwan ba koso na sa kwan na wo kire se wo se nyina ye bom se wo manyi na afimpinu ni aduonu enan ye kokoto aba ema Dr. Muhammad Baumia mampeni abedi ekire wo so anu kwa na betimi aboa ama oman ye dachi enso etimi abemu wo chia woni monyamfo ni noinote awo wo kolekrote aba to empeswaso wachia ne enne enwumre Azeman edifri Azeman Ventures kronom woni market ne di enhwenimo wasinya kupon ehira wo man Ghana wo hwa obo ade niam wodi ama wo man kokko ye wobi sika kokko ye wobi na asu ni nyina echi no emfinhia polipoli aduesia insia echi a yenya ye fa ahudie no wo man ye timi fa yensansi bibi poten so se wei ani etimi di esika kokko aye wei ani etimi di kokko aye wasi ni nyina nya de wobie ayewie ye soso aya sa kwa IMF ye power macho ese sika $3 billion wo mo maye ni emfa be primpunto wasi aba amagana sembe nkuranie enti Azeman dia wode ebaye
Steven Boache de abawa se kropon wase Kasiebo ni didemo mabiemu a wobia etie bi na wono sese so oman ebetu mpon a ejina doctor efriye owusu akoto eso wane na betimi aboa ma oman yi enso etimi akonkan na wono so edi aba akuma foster edi free wofo ase eyire bi achemansa ana wode aba betu so na wose woman yi pompon so nyina ejina kuaye so woman yi betu mpon a ni nyina ejina kua so enti wasresa aban won fasika enhye kua mu se na bia ya kua ebetu empon na wajina kwanya we so achia Mr. Dominic Yaw Ejapon wasi incoming welfare chairman ewo epoye mantemu fire service wo manmo ene adwuma pa saso ana amweni fita ede ne dia bana na kua boaten so yensa aka wode no wahini kofi so yensa aka wode no Yaw Isaac ene mo amodi matwenkyere eba ye nyina no yedamo ase ye ko enwumre ye producer eye Kwame Asante